Yɛmfa me sɛ bobia bɔde makoma ma no paa. But I was saying you won't know your quack. I am for dum dum na brabonko win ya. Wasami one for true, I was so nipa. Impair me one semi, miss some pick I say. To this case is what I say, it is well. Wo kunu wo si fie ha nyinaa sɛ wodi nkwa dada papers no so eti wo dada dama akusu na fie no nyinaa wo ka sɛ wentu ɛna webetu wonka ɛɛ Marcus. Amen. Awo. Maa yɛ dɛm adzen. Marcus bɛ de gya deɛ woyɛ no ah ɛdeɛ bɛn ni. Nkyɛ dɛm adze a ɔka yi ara na wɔyɛ ayɛ no kwale o. Ewe ɔban dɛn. Deɛ na ban dɛn. Ɔban dɛn. Waka meyɛ ahu dɛ asɛm a ɔka yi deɛ ɔyɛ ayɛ no kwale. Tutu wɔ de nyira anaasɛ nansɛ maame no watwe ne deɛ ɔho eti na wahyɛ da bɛgyina bɛ abɛyɛ sɛ ɔnkae hwee no ah Marcus watwe maame no nso adi. Hwɛ Amonu meba hwɛ me ne wayɛ bi pɛn me ne wo ni hɔ biem wo se wo mpɛ me me mɛka sɛ yɛgyae ɛna mempɛ wo na waba abɛka sesei wo na wo se wo mpɛ me biem ɛna mate aseɛ ɛna me ne Akua mepɛ sɛ yɛka yɛn nsɛm ɛna mede me haw ato maame no anim sɛ ɔmmɛsiesie me ne ɔbaa no ntam sɛ Akua se wɔmpɛ me dabi sɛ Akua se wɔmpɛ me na mo nyinaa monyɛ baako mfa nto me so sɛ mempena ne maame no a na nka wo koraa deɛ nka wobɛyɛ nea ɔmo yɛ no. Marcus ada wo so daeɛ ana wo nkae sɛ maame no de wo baa fie ha sei no. Ɛnyɛ ɔna de me baa ha o ɔbɛtoo me ha. Hwɛ hwan na ɛbɛtoo wa yɛ pa na na ɛpam wo no wo nkae. Mefaa me baage no nea mekae ne sɛ ɔbɛtoo sɛ Akua apam me a mete ha ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ memie nkɔ mekyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ no ɔse nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛma me ne Akua agyae da nti memie nkɔ ɔde me nneɛma kɔsii dɛm hɔ me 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 deɛ mehu yɛ ara ne sɛ me mɛ mɛpie a meba ɔfrɛ me baby na mesi baby ne wan m'anim adane abɔfra anaa. Nyansaboa kwa wo wo de kyerɛ maame no o girl no no maame no na maame no ɔni fie o ɔmpena no ɔni hɔ. Nsɛm a mokeka yi ɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ a maame no ɔn ɛyɛ nokorɛ a. Mako so nsesa. Mempɛ dɛ mebue m'ano aka asɛm bɔne biara. Wobue w'ano aka asɛm bɛn? Mebɛto sɛ wo ne maame no twe mpena meka mede wo bɛgyina ha, mo ha, mo dan akyi ha yi ana agya na ɔyɛ biribi apeke o afa sɛsɛ deɛ biribi adeda n'akwan mu. Wo wonkae sɛ wo ne maame no twe mpena? Dabi. Mebɛto wo fo atete maame sɛ me mede m'ano to wo ne maame no nsam a wobɛto me afiri fie Maame no koraa sɛ matam atom atam atom atam atom ɛyɛ me nwanwa. Ah, sɛ ɔgɛ ɔno na ɔno ne dan mu na fie ɔbɛyɛ bi na fie wura na ɛsɛ wo nso na ayɛ fie wura. Wonkae Marcus. Marcus paa nyansaboa kwa mawe adwene mawe dwene mawe dwene. Adwene bɛn? Ɔmpena no no ɛnyɛ adwene. Anyway, ɛmɛ deɛ na ɔbɛsa sɛ mekɔ ɛhe ɛyi man na ɔbɛbusa wo na ɔdi me ho adanse pa kyerɛ ne sɛ meyɛ nipa papa no. Mr. Owusu no. Wɔsi mi di wo ho adanse. No. Ae man no. Deɛ sɛ me ne ne nɛte. Na ɛyɛ ɔno ne dan ni last one no ɔhɔ nom na mewɔ. Magyimi na adeɛ a mepɛ makɔdi ho adanse akyerɛ obi. Me menyɛ dɛm adze no da. Me menyɛ dɛm adze no da. Woafa biribi anaa? Amonu, Nyame se yɛnka nokorɛ. Meyada wo. Hey, me de gya deɛ ɔkyerɛkyerɛ no wopɛ hwan? Amonu, mepɛ sɛ nka me ne wo mmienu. Ewiase yɛ n'adwene sɛ ɛpɛ sɛ yɛyi me ne wo mmienu nyinaa ma. Mede wo bɛhyɛ m'akyi, na sɛ ako si na wɔde tuo ba abɛbɔ wo a, mede me bo ama wɔn na wohyɛ m'akyi na yɛde abɔ me bo gagagagagam na mawu ama wo. Obi akɔ odua ana? Meyada wo. Ɛne sɛ, woyɛ adan. Ah, mesi me ne me ne me ne me boy na ɛte wɔn a wobɛsusu me mu saa yɛ dɛn? Boy bɛyi. Wonim sɛ ha yɛ cameras me mpa saa. Mr. Owusu, wonim Mr. Owusu? Menim Mr. Owusu biara. Yes, tete ayɛ dɛn na obeku saa ma se firi no na ɔso ɔnware me no. Amonu menim Mr. Owusu biara. Ee, Marcus, Ɛnyɛ sɛnea adeɛ sɛ na adekwa mɛtena na hɔ ama wofa obi aware wo. kyerɛ adekwa na wofa yɛ Marcus ɛfa wɔn adwene mu. Na me de fa w'asɛm ma me so bie mu. Amonu me mu obi anware wo. Hwɛ deɛ ɔkyerɛ. Amonu. Marcus, Marcus, ehwɛ Am- eh. metwam wɔ ha sei sɛ efie no atem sɛ yɛapam wo sɛ yɛapam wo akɔ kurom. Obiara ntumi Wote mpamo me. Obiara ntumi mpamo Ɛne me. sɛ efie no wote wote hɔ yɛ dɛ sɛ ɔsɛ ate w'ani so. Dabi, deɛ na ate m'ani so. Me deɛ me yere, nea menim ne sɛ me ne me yere ntawantawa aba yɛn ntam. Ɛtɔ Yɛbɛsɔɔvo so wɔ awie. yɛsɛ wɔnam ano Yɛsɔɔvo me ne me yere asɛm wie a, wo mɛware wo aka. Wobɛyɛ me yere ketewa. Hwan? Fa hyɛ wo tirim. Me. Wo hwɛ sɛ wobɔ dam anaa wo no na wo nenam nnuro so na ate afa w'adwene mu awo. Mɛware Ɛde wo. ogyina hɔ ɔkyerɛ. Mɛware wo. Wo de kɔ ha sei dogs no wie a bɛhyew no. Kraman wɔ Ɛkraman hɔ. no. Kɔ. Nonsense. Sɛ na na nenam nnuro so afei na ate afa so a wohu deɛ ɔyɛ w'abrabɔ. Ɔtwe ne mu taa me mɛware no. Amonu. Wɔn de wɔn nim wɔn nim tactics a me me use me me 4-4 formation a me bɔ o. Me bɔ ha no ma bɔ ha me bɔ ha no ma bɔ ha me me use m'adwene. Na nka me di di nyansaboa kwa. Wokɔ Mankasi mu a yɛfrɛ me Kofi o Kofi. Me na Kofi Kinaata de me bɔɔ nnwom no. Mo deɛ monni me ho agorɔ. Hmm. Why does my heart beat double time every time you smile? My hand shakes, I wanna hold yours in mine. Oba. Bibi ayɛ okay. Biribi anyɛ okay saa o. Hmm. Adai, di asɛm, di na asi. Anyɛ ɛyi ɛyi hɔnom no, efie hɔ no, nkurɔfoɔ no. Bra na ɛyi Marcus no, dede wo so kɔbu sa m'ase firi no. Mepie, mekɔ ɛyi gate hɔnom. Ɔsɛ ɔka sɛ ya memfa sika bi ma ɛyi caretaker no, nti mekɔ akɔ akɔhwehwɛ no. Meduru wɔn hɔnom kakra na wɔn entrance hɔ kakra na mehu sɛ wɔreba. Ei, Amono na wokɔ he? Na me so na sɛ metu. Mekɔ nso mede m'akyi gyaa ne wife no, ɔyɛ sister na ɔtɔɔ fie no wɔ ne hɔ wɔ hɔ no ne maame no, mede m'akyi aha agya no ada wanka ankyerɛ no. Ɔte n'ani ayera sɛ maame no ɔnim no, me deɛ menim deɛ ɛkɔ so, ɔso wɔnkae sɛ ɔne maame bi te. Ah, ɛyɛ ɔno na na ɔne ne twe mpena no. Maame no, ɔwɔ sɛ ɔbɛware no. Ɔsɛ afei deɛ ɔnim no. Wɔn wɔsɛ me deɛ mekora deɛ hɔ deɛ ɛho nhia me. Ɛna wɔayɛ sɛ na sese ɛna nso sese deɛ me ne um, aha sɛ ona no me ne ne na ɛwɔ hɔ no Mr. Owusu ɛna ɛwɔ um, dan na ɛtwa to no mu no. Na ɔsɛ meyɛ dɛn ɔnam so me ne nipa no ɛte adeɛ na ɛwura fi sɛ wobɛbu sa amase firi ne hɔ nom a na ɔyɛ sɛ ɔso wɔn no wɔnkae. Ah. Wɔsi wo nsii hɔ. Ɔsi onim mi nso. No wabɔ dam sɛ bɛrima bɛbi bisa me ma se ɔbɛ di me ho adanse paa kyerɛ nipa na abira a ɔno wɔsɛ pɛ me. Ah. Hmm. Etu ɔsɛ adan na ɔbaa me hɔ wɔ baabi a na me te na ɔbaa me me si woyɛ sure sɛ mo akusi na deɛ a mo akusi behave no me nim deɛ ɛkɔ so seesei o. Ah, ɛnyɛ ɔno na anabɔdwe ha. Ɔno a adwene bi tuatua mu no. Ana ɔno mo akusi. Asɔ ɔkeka afante bi no. Ɛɛ. Ɔsɛ efrɛ no Kofi o Kofi o. Kofi o Kofi ɔno a. Nana mo sɛ ɔhwɛ a meyɛ akwadaa. Ɔsɛ ɛnyɛ ɔno a onim me. Ɔsɛ wɔn nkae. Ei. Ɔsɛ wɔn nkae. Ɔn na nneɛma no a wasate sei no. Sɛ yɛ bi na ɔtam a mete hɔnom no ɔyeyɛ yɛ a sista Akua no bɛ ɛbɛtoo so sɛ ɔne me kasakasa ɔkɔbɔɔ mu wura no amanneɛ no. Sɛ yɛ a nti asa mama yɛ wɔre deɛ ɔyɛyɛ no. Ebia ɛkyena wobɛhu sɛ me ne no gyina anim anaasɛ biribi na ɔsate ebia wobɛdwene sɛ biribi koraa wɔ me ne ne ntam. Wonim, ma meka asɛm nkyerɛ wo. Ma meka asɛm nkyerɛ wo. Meyɛ bɛrima, meyɛ nipa. Hmm. At least, me mahu no, mabisa no, maka ho asɛmpa yɛ dɛn ɛde akyerɛ me. Nti seesei a ɔka sei no, me mehunu sɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔtwist w'adwene kɛkɛ na ɛhwɛ. Sɛ if sɛ w'adwene bi tumi asan aba ne so a, na anka ebi a wafa kwan bi so Wọn sɛ mmarima ebi bi kura bi tumi afa kwan bi so agu anim ase. Mm. Wate ase. Nti me menim no da. First da mekɔ bɔɔ mu na ɔbɛka ho asɛmpa de kyerɛ me no. Nti wode yɛn forget yɛ no. Ɛna sisi a so mentumi approach no nka sɛ ebi a sei na sei na sei nso ɔbɛka sɛ ebi a. Wate aseɛ. Ba me ara mede m'ani bɛyɛ da ɛbɛto fam ahwɛ. Sɛ mehu sɛ wo ne ne gyina hɔ anaa ɔtaataa wɔ kwan bi so a, na ɛno ma approach no ma kyerɛ sɛ sei ne sei ne sei ne sei ne sei firi na ɛkɔ ntwe no mfiri wo ho mesrɛ wo a nti ɛno deɛ mɛndwen ho nti ɛno nti na waba bɛtena ase asɛ ɛn na sɛ adeɛ a wɔyɛ ɛme nwanwa sɛ ɔso wɔn kae kyɛ sɛ ɔkeka nsɛm koraa sɛ maame no wɔnni maame no maame kyɛ sɛ wɔnni kwan a wɔn se wɔn se wɔne maame no na te wɔn kora deɛ wɔnnim koraa kyɛ sɛ menim adeɛ a ɛba ne so asɛ asɛ Obi a wanya high fever bi so ɔbɔ dam o menim. Marcus. Marcus no. Wɔsɛ wɔnkae wɔnkae o. Ɔboa ɔboa. Eish. Ɔboa. Nti na meka ɔde w'adwene na edi agorɔ. Nti deɛ hia ne sɛ wobɛhwɛ wo ho so yie. Okay. Why? Hwɛ wo ho so yie na hu how obi sa ahyehyɛ wo nneɛma. Na obi nkreti problem biara mfa ma me ne wo. Why? Ɛno ara na me mehwehwɛ. Sɛ just be a good girl. Ɛno ano no. Ɛno ano no. Mm? Okay, that's. Now the day. Hwɛ na check hɔ na sɛ wobɛyɛ ɛyi no bi ama me a. Eh, indomie no bi a. Okay. Mm. Why? Mate yo. Mm. Maame. Maame. Yee, wɔhene. Maame mekyia wo. Mekae. Awurade meda wo ase. Meka sɛ wobɛba. Meka yɛ. Sɛ mɛba o, sɛ mema o, ɛnyɛ ɛno na ehia me. Maame mu akonnwa bla, bla bɛtena ase. Mentena ase, mesrɛ wo bra. Mentena ase. Mebae sɛ meba abɛgye nkyerɛmu. Mesrɛ wo, mede Nyame a ɔhata soro pa wo kyɛw. Mhm. Ɛnɛ, ka nokorɛ bi a ɛwɔ asɛm no mu yɛ dɛn ɛfa kyerɛ me. Ɛsiane sɛ obi a mehyia no biara anaasɛ obi a mehu no biara no, asɛm korɔ na obiara ka. Ɛnwom baako na obiara to kyerɛ me. Ɛne sɛ wɔn sɛ me na me ne wo retwe mpena. Wowɔ hɔ no mebusa wo. Mebusa wo ma wo kan na memfa no serious. Na meka kyerɛ wo sɛ sɛ te saa a wanhwɛ a ɛnyɛ papa ma me ne wo mmienu. Ba na menim sɛ ɛyɛ agorɔ die. Ɛnwom baako na obiara to kyerɛ me. Mepɛ sɛ mehu sɛ ɛyɛ nokorɛ o ɛnyɛ nokorɛ o. Ebi a mepɛ wo ba no anaasɛ ɔdɔ soronko a mewɔ de ma wo ba no a wo ba no pɛ sɛ wɔyi me mu no ɛna mafa kwati kwan ɛna obiara se na me ne wo twe mpena. Mesrɛ wo maba ka nea ɛwom kyerɛ me. Deɛ woka no nyinaa deɛ woteeɛ no saa pɛpɛpɛpɛpɛ. Wɔn sɛ mɛntwa ntorɔ mɛntwa ntorɔ. Wo sɛ ka bio. Oh wahene deɛ woka yɛ nyinaa na ɛwom. Wohwɛ nyame anim. Mehwɛ ɔkɛseɛ yɛ anim na maka sɛ deɛ woka yɛ nyinaa ɛwom. Ɛyɛ nokorɛ. Ah ɛyɛ nokorɛ sɛ mene wadeda yɛadeda yɛne mene watwempere mu ɔdene yɛ wɔ bia no mia nkora meka me baeɛ meka sɛ ɛm sɛ wɔ koko na ɛwɔ soro ɛyɛ dɛ yɛ a wobɛba ɛyɛ dɛ yɛ a wobɛba anso wasan aba. Wawe me. Ah. Wawe me bebree. Mawe bebree mekyɛ sɛ sɛ mesi ne wadeda no wawe. Mawe dwene. Mawe dwene. Sɛ yɛde tete kura yɛde kyekyere kura ho awurade. Adɛn na woyɛ saa? Adɛn. Bɔne bɛn na meyɛ o? Wanka nkyerɛ me sɛ wo ne akua akua sɛ worekɔ kasa ama me. Akua sɛ wa menka nkyerɛ wo. Akora no wɔmpɛ wo. Nti sɛ wobɛyɛ w'adwene yie na ne matena yɛ w'adwene yie. Ɛna akora no koraa deɛ na wɔreyɛ no. Na me mene mmienu dɔ no ahu. Na kyɛn deɛ akua sɛ wa ne mɔwura yɛ wɔ fie hɔ no. Na kyɛn saa mene mmienu. Ɛna sɛ wobɛtie me nso so atie m'aso pa mu. Me ba no ɔmpɛ wo. Ɛna akora no ankasa ankasa sɛ ɛnyɛ me ankasa na mekyem ne woo no. Woyɛ ɔka sɛ yɛ mususɛm ɛnyɛ mususɛm. Onua me sister medi n'akyi ba. Me sister panyin na ne ba ɛna owu gyaa no. Ɛna me na matete no mede akoma pa atete no. Eti ne musu ne mususɛm na ne deɛ he. Ɛna wɔsɛ wɔmpɛ wo biem. Ɛna me nso me sɛ wo ho hia yɛ wɔ abusua no mu nti no bra na bɛka yɛn ho wɔ yɛn abusua yi mu. Sɛ bɛkɔ gold deɛ ɛne nka nkɔ nkɔ ayi kɔna. Sɛ bɛkɔ gold paa deɛ nkɔ kɔna. Wahu ne wani mu sisɛm ɛne deɛ he. Asa adeɛ a mayɛ menyɛ bi da. Deɛ ɔyi Yesu maa yɛ kora so wɔ hɔ. Judas ɔyi Yesu maa yɛ kora mpo kora no. Gyae gyae maame adɛn adɛn. Awurade fa kyɛ me na menim neɛ meyɛ. Na menim neɛ meyɛ. Awurade na menim nea meyɛ na ɔsɛ nka otwa me koto na m'ani ba me ho so ɛna Nyankopɔn watumi ahwɛ ama maredwene wama maredwene adwene na warefi sɛ ebi na ɛwɔ w'ano ha nyinaa yi maame ebi na afu wɔ ha nyinaa yɛ adwene ɛyɛ wa afe na magye atum sɛ me wo ne madeda wafa me bebrebe afe na magye atum sɛ ampa wo ne me twe mpena yɛntoa so yɛdɔ ne nsan megu so ne akua sɛ wɔrekasa na wo deɛ fa San ha sɛ me ne Akua sɛ woakasa na ansi ka anwie ka na wɔgyina so sɛ meme ne wo mmienu atwe mpena nti ɔne me ntena bie mu a maame maame wo sɛ wowɔ hɔ na meka kyerɛ wo na meka kyerɛ wo meka kyerɛ wo woyɛ ama m'ani abere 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 Fa nsa wɔ m'ani ɔdɔ nti, ɛnyɛ hwee. Asɛm wɔ mi ti bi wɔ yi. Wobɛyɛ w'adwene yie a, yɛ w'adwene yie. Akora no nyɛ mmea me twɛtwɛ mu twɔ dea. Nyɛ mmea na mekyem ne wo no, me sister panin ba. Nti w'ani mu su sɛ mɛne deɛ he. Asantefo dɛm ara na ɔte. Ah, yɛte dɛn. Dɛm ara na ɔte, wadi mawu. Wadi mawu, maame ah. wadi mawu. Wahene gya deɛ woyɛ no. Ɛyɛ me dɛ me nkum. Ɛyɛ me dɛ me nkum. Nsa afa ma ha o, waba yɛ w'adwene yie nsa afa ma. Ɛyɛ me dɛ me nkum. Ado aka sɛ ɔbɛkum na bɛma biribi so koraa deɛ akɔm yɛ kum awurade. Ɛde asɛm ni. Tema se tema se kɛkɛ. Asantefo dɛm ano ɔte wadi mfantini awu wadi mfantini awu mi hu deɛ menyɛ wo. Yɛtumi yɛ bi. Ɛyɛ awurade nipa mi o. Wo deɛ musuo nka wo na akua sɛ wa ne ma ntena biem na wɔgyina me me ne wo mmienu so tenaeɛ tenaeɛ no a awo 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 twɛn awo twɛn mendɔw mese mendɔw mempɛ mempɛw mese mendɔw mendɔw awo mm. awo abasiriwa oh. wayɛ me dɛm watumi ahwɛ nyame anim ayɛ me dɛm mm. ayɛ me dɛm asanteni mm. wayɛ fantini dɛm adze wayɛ mfantini dɛm adze wayɛ me de ayɛ me de ama na ayɛ dɛm na ayɛ dɛm adze no awotwɛn. Wobɛyɛ me dɛn? Ebehu. Wobɛsan aba. Meka biribiara sɛ wopɛ wo mpɛ wobɛba. Ee, Awurade, na menim sɛ wɔreba na anka agya wanya ne ho bi abɛka akyerɛ me sɛ afei de mahu sɛ akua sɛ woapɛ anaa mpɛ no nti wei deɛ anka nyɛ me a meba yi deɛ anka yɛmfa biribiara nhyehyɛ so Awurade. Na kyerɛ sɛ still na n'akoma da so yɛ kinkinkinkinkim na Ei! Ei, Awurade, biribi a wahyɛ aseɛ bi a wawie yi o, asɛm bɛn ni? Me ba, mate asɛm a moka nyinaa, na mmom no, Akua ɔte wei, ɔyɛ me ba. Me ne ne ni asɛm biara, na mmom deɛ ne maame yɛyɛ no na na ɛyɛ me hi. Ɛyɛ me tan. Mama mpakyɛ wei deɛ sɛ deɛ maame yɛ no deɛ fa kyɛ me. Na sɛ bi sɛ me maame no kɔ ɛtɔ da a mente nneɛma bi ase. Ɔtɛte mama. Asɛm no ɛnyɛ obi ate koraa nhyɛ da nyɛ normal. Ah! Sɛ ne sɛ o. But sɛ nhyira nka nyame sɛ menim sɛ bɛrima no na ɛkɔyɛ me maame aduro sesɛn o. But sɛ ate me maame ani so. Hmm. Ɛma sesei no me maame asesa koraa me koraa no yɛdwen ho koraa yɛnte aseɛ. Hmm. Nti mama mesrɛ ne deɛ ne ahobrɛase yɛnyɛ basabasa. Sɛ bi mama sɛ meyɛ basabasa anaasɛ me nipa bɔne ni a ka mekɔ kuro kɛseɛ mu kaka memfa me nua bɛma bɛɛko nyɛ dɛn hmm. ɛndi m'akyi koraa nkɔ na kampesa kɔduru mpɛmpɛ so adane ɔdɔ asɛm nti mama mesrɛ de megyina me maame anam sɛ mepakyɛw fa kyɛ no mama yɛ pakyɛw yɛsrɛ wo a wae yɛsrɛ wo ne die ne ahobrɛase fa kyɛ yɛ Na wei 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 wobɛyɛ kɔwale a na ɔkɔwale hwan a hwɛ asɛm deɛ nte sɛ wei hmm? atene o ɛnyɛ sɛ ntene o atene na afei na mebɛyɛ wale wie ne wɔkɔ a ne yɛtenetene yɛn nsa wɔ no so efie bɛyɛ na ɔkɔɔ mu esi fie wei mu efie wei mu efie wei mu adɛn. Mama ebi nsi saa da nsi saa da because say issue no yɛ resolve kwabena koraa yɛ awɛ kwabena sɛ sɛ ɔmu ni hɔ bi. Oh me awɛ. Nyame adom. Wɔn mmienu nyinaa te obiara ne so. Obiara ne obiara ni hɔ. Wei hunu yɔnko a so ɛyɛ dɛ na mbɛfa o. Wei nso so ɛyɛ dɛ na mbɛfa o. Asɛ ei. Na mi de hu sɛ mehu sɛ ɛyɛ royal nyame ɛna agyina m'akyi ebi ampaeɛ bi a na mebɔ no. Royal. Ɛna wagyina m'akyi. Ɔne Labi gyima nyame. Labi. Ɛna wɔn agyina m'akyi because ɔsɛ asɛm bɛkɔ abɛn sɛ na menante o. Mogo. Mekɔ royal hɔ ɛyi Tuesday na mekɔ Labi gyima hɔ Wednesday na mekɔ Joshua hɔ Sunday. Sisi mama na mente me ho ase. Hmm. Nti na ɔsɛ mekeka asɔfo no nyinaa bom na sɛ wɔde mpaebɔ yɛ dɛn? Ɛtaa m'akyi. And nhyira nka Nyame sɛ ɛsiane sɛ wɔn nyinaa yɛ Nyame baako no nti Nyame agyina m'akyi anim hwammɔ ma. Ah. Asɛ confusion bi a mama asi wɔn ntam no. Hmm. Nyɛ easy o mama. Kyerɛ sɛ. Ah. Efi sei. Wei si wahu me ho. Ah. Wei si ɛde na ehu me ho. Na me sɛ ei, ada mo bɔ. Mama. Ɛdam na mo bɔ ana. Mama. Efi sei, maame panyin. Efi sei. Hmm. Adɛn? Afei koraa de maame sɛ ɔbɛtumi afi fie hɔ de fie no ama bɛrima no mpo. Hmm. Ma ne nyina mama nyame adi nkonim. Nyame akasa. Hmm. Nti mama wei deɛ mpakyɛw. Sɛ ɔkɔto dwom serɛ sɛ mpakyɛw a fa kyɛ yɛ. Ɛnyɛ sɛ yɛnyɛ nipa bɔnefo abusua no yɛnyɛ abusua bi a sɛbi ɛm basabasayɛ anaasɛ sɛbi yɛdi nsɛmhunu ne saa nneɛma nneɛma no. Na mennim, ɛtɔ da a ɔbonsam no, ohu sɛ ade papa bi reba a, na wahyehyɛ ne deɛ de abɛbom. Hmm. Nso ɛsiane sɛ yɛsom Nyame a ɔte ase nti, deɛ ne Nyame ayɛ dɛn? Adi nkonim. Nti mama yɛserɛ wo, fa kyɛ yɛn na sɛ Kwabena bɛɛko deɛ manware na mama mɛwu. Manware bɛɛko mama. Menim, menim, kyɛ sɛ menim deɛ ɛbɛto mo asase yi so. Mama, sɛ manware bɛɛko a, ebia me funu ne ɛbɛfa. Kame so kura manware no a, kame so biribi bɛyɛ me. Ma, sɛ ɔte ase na menware no ate. Na alɛgyima. Alex Gyimah, Ghana video studio. Charles bɛgye ne din hwan no nipa bɛpɛ nyi kyerɛ. Maame nwa na mfa nyi me din wate. Mesrɛ wo a. Hmm. Wase. Ɔyɛ wa mlaka. Wo deɛ mabɛka medwene ho. Mama yi deɛ paatwa mama mmerɛ ne kwan na ɛkɔ yɛ serɛ mama. Ɛkɔbɔ ɛkɔbɔ five o. Mama ho sɛ ɛkɔbɔ no. Mama yɛ serɛ mmerɛ ne kwan na ɛkɔ yɛ paatwa o. Wo deɛ. Mama yɛ serɛ wae. Wote aseɛ pɛ yɛ kɔwale. Na mesɛ medwene ho yɛ den a wode mbɛni mu ayɛ. Mɛpanyini. Ti yɛn kɔ saa mla. Mɛpanyini. Sɛ meda so yɛ so na medwene nsɛm a wɔakyerɛkyerɛ mu no deɛ maka yi ne deɛ mate yi mate mo deɛ yi ase. Yɛn kɔ saa mla. Na na ayɛ dɛ. Hwɛ time. Ah nipa wo panin a wobrɛ. Ɛkɔbɔ na onum. Tɛnti kura yɛ mɔ tɛnti o. Deɛ wobɛsiesie no korɔ no ɔma yɛ. Wosɛ wosɛ tu akɔhwɛ da wofiri ne da bɛyɛ no. Nipa wopɛ adeɛ yi a wobrɛ. Wobrɛ. Womfa no falaa saa. Wofa no falaa koraa mpo no a, biribiara bɛfa no fofo lɛlɛ. Wobɛfa biribiara falaa. Na wo wobrɛ na wonya a, wohwɛ so a wohwɛ so yie. Dwene ho. Wohwɛ so yie. Nti no. Kɔma deɛ ma mɛma ba ma ma pressure biara. Sɛdeɛ wɔka na wode sɛ ɔsɛ yɛma ne time. Ebi koraa yɛmfiri yɛntu one ngyina. Na wate ne ho ase. Na wasa afɛ yɛ sɛ yɛn nkɔnkɔyɛ. Mpakyɛ ne deɛ ne abrɛ so aka yɛate wada ama. Ewere yɛ nya ne dan mu o, yɛbɛyɛ no abɔnten o. Woyɛ ne dan mu o, wobɛyɛ no abɔnten abɔnten a wayɛ. Ha? Sɛ woyɛ ne dɛm kakraa bi nipa mmienu o, woyɛ no abɔnten bebree nipa bebree a wayɛ. Why? Ate deɛ ɔpɛ sɛ o deɛ ɔka biara no wɔ hɔ ma. Why? Why na aba bɛtena? Okay, ne mogo. Why? Yo, mungo ɛ. Ejemfu ana saa na woteɛ. Amono. Sɛbi wofiri me fie ha sei no, na me ne wo nte bɔne anaa? Oh, wofiri w'akura no ase ba, me na mema adan tena mu o. Gyemfo a, me me dan m'akonnwa mu, me mpa so na na woda. Nna na me kasa bi a na de nneɛma ɛka me no. Oh, me fa nneɛma nka but I'm just being. Wofiri w'akura no ase baeɛ no. Na gyemfo wofiri akura ase ba, nyɛ me fie na abɛtena. Nokorɛ. Ofie na. Dabi, ɛtɔ da ma mo ma papa yɛ nyɛ ya. Sɛbi me ne wo nte bɔne. Na sɛ kura asɛm to yi kɔ sɛ na ayɛ madamfo na akora kyekyɛ me nkuran. Enti sɛ wakɔ wakɔ wo kurom na sɛ nyame aboa nipa a yɛ nyinaa bɔ mpa yɛ sɛ ɔbɛfa yi. Nyame ayɛ dom ɔne wo te na sɛ waba the same environment, the same vicinity, the same compound na. Sister nti deɛ na ɛfɛ sɛ wobɛba bɛbɔ me pono aka sɛ oh me sister na ho te sɛ wei de sɛ maba ɛna mese me kyekyɛ mfo adam ayɛ ɔbɔne. Ɛna maba yi. Wobaa ne sɛn? Because ɛnyɛ wo kunu na ɛbaa ha se anka menim da sɛ sɛ wo yɛso wɔ ha kɔ bɛɛ bosome mmienu ni. Ei gyemfo a. Sister Akua. Baasa wɔn ho yɛ deɛ. Ɛnyɛ kora ntumi mmoa me agya bɛn ne dɛn. But ɛyɛ me ya ɔho sɛ sɛ bi wo ne me nyinaa wɔ ha sei na wo ma mɛtwehwɛ me nkyia me. Ne deɛ no kora. Ɛda ma anyɛ adeɛ fa kyɛ me. Ei. Yɛn mi sɛ ɔnsa wokɔ store nti no me nso so no mesɔre anɔpa yɛ ana Agya me ne Mr. Owusu. Hey, bɛrima yi sɛ deɛ ɔhwɛ wo ho ayɛ fɛ o. Me deɛ sɛ yɛ na mepɛ wo sɛ nyame bɛboa no wanya bɛrima nimonyamfoɔ bi na kyɛ sɛ wɔ kala na ɔma bi asa bɛka no aho ɔfɛ no. Na n'ano yɛ ba na sɛ ɔfo nyina ne hyɛ. Amo no. Wei na atete asɛ ɛsɛ kwa. Wɔyɛ baabi sɛ na baabi yɛ yi. Oh ampa. Hey, ho ayɛ fɛ o. Ebi ɛnsɛm tu fi sɛ saa mmarima no deɛ sɛ deɛ ego ne wɔho ɛyi baako ne fɛ ne sɛ. bra bi ananse na ɔnenam me ntam ha sei no premier mo no saa nkɔfɔ mfa bi da mfa bi da wate mesɛ akyi koraa bɛyɛ den.